So we are Georgie one if you man yes. And wow, Jiwana, and one on the cooning. God bless you. And then, maybe so tears, yes, baby, I sit trying to do a drubiano, a rade, when we a radical swell crown. It be an old bottle, be an way, ha. Meaning the old film. Sa udima phone or come phone, or course will cry you. Adom 106.3 now with you. Get 3D's good morning. I go see good morning. I'm so Valentine for yes, I'm a be hey, messages. A friend of passable and you ping. It beat me the Baba say 5 times. They say, also, it be banner very, very interesting. A boy about the buyer and I did challenge us about so they be some fan call. It's a so sad. Hey, your boy, Sikako, and messages. Oh, minimum so the whole phone. So they won't time for no man to Enra. Hey. Rather tell us why. Maybe I'll do a big crown will show a more bemobu. Oh, rather the whole call. But the whole call him. I felt I didn't go at the air or dog. The big crowd couldn't know the air can't do in a chin and I have or who boo and in cheer crossing to the more. I'm once opening cheer boo. You know, you're in song with you. I'm the Mary Boncomosa. Sana, okay, but your mom pay. All right, yes, and a paying so be a that was me brave. Said the end Santa on the 2-4 and on the pay. You know what, boy, I say, near tea food in a castle. Yet that was sick. Yeah, that was sick. And you'll be an young say, rather when young ye, no more dear more for the sunny, yet to make a kind we are sorry. Eh, what don't know they are doing. See, I can say, yet that was sick. I said, don't count ding. What it may bump a day at your phone in our bowen, woman would see when you was some. But your mobile when you come for a cool more rade. Now, what's some baba and send for Momo says to one thing a rade, then sue a back. Now, my young for so dear. Have you made bomb pay day or quabble in him or a mistress? One of was some for what some fin mumma would see for what some fin mumma a woman for what some fin mumma woman would see you. Now, rather, some name cost to a back, then young for so dear mamma, near the new in armor would ding. Papa, ye Judy, a project with dear mom, the Raduabet no acunium, Becassa Mountain, the Bibian Kunumudia, Yakasa on a way, yet the new in armor would ding. Yet that was it, we used to Christ would ding, they are bomb pie. Amen. Amen. That's it. Now, why am I and Rano Yankopon Dum. Yashwe Trinum Kakra, Timothy, and Medikai, Itia 9 Chichimua, Dumiensa, and do 9. Me pa tre 1 Timothy chapter
13, the verse number. Chapter 4, verse 13 and 14. Menkan kakra. O say, batakenka ho, efutu ene encherechre, kusi se meba. Full stop. Ehone yawodia, na se underline hono emite. Kusi se meba. Kusi se meba. Membe bata akenkan ho ene encherechre ene efutu ene nko a na masa atweme ho kosi se meba kosi se meba azemo churumu oya shio se ubediso mamento aso kakra mensanja si e kankra na yankase asimu bata akenkan ho efutuo ne enkyerɛkyerɛ ho kosi sɛ meba ma wo adom akyɛde a onam enkomhyɛ ene empanimfo ensa a wɔde gu so no wɔde gu so de ma wo no na hokwa bibi wo mu sister bibi wo mu papa my brother bibi papa bi wo mu adoma kyede kɛsie bi wo mu de wo mu no se wontimi ambata kyerɛkyerɛ ne afutuo yi mu a ebetimi afiri wo nsa adepa bebre wo mu because bonsam nim sɛ adepa pa bia no enye unim sɛ bonsam tu na ni si nam nipa so si James no abo na na kyese ne pa bia adai Roman pam Jeremiah 3 so anka nkyerɛ Adom Ahengua pam ne 3 so sɛ Jeremiah chapter 15 hono mo se ayi Jeremiah yehu sɛ ensempa bibre efri nanum ana eba na wo yobi nso so kasa ni petie nyansa ni die asempa pa bia eni nanum ne no ensempa na fri nanum eba ntimum yempam Jeremiah 3 so fi sɛ ne pa bi wonumu eduru ba bia sɛ ade pa bi wo mu a ubehia tamfo bibre die wo mu nti na ma wo yɛ potential bia obonefo tu na ni asi usu nyina anya hwe all that because se omutimi hia se Yesu Kristo ye jaina ne pe woni mu no otwe dom dodo entimum yempe kwan bi so mfa silence no Yesu ko banyina mane ne wa ham nyina mu no abata nkyerɛkyerɛ empaibo hane tunufo na gya no nipa bie ne wiase a ukyerɛ futuo bra Yesu asuafo yi edi na chi nyina no ne wa mo kasa Onyankopɔn yi Israelfo no mo ba ne koduru ba bi no mo ye ne enso awurade ani ne nyame giga wo mo so se me pese me hye wo mo nyina ase na Moses me yew ni papreko pekese baako Moses nyame nyame benkasa se ye na wukum wo mo hye wo mase a Misrimfo yi kura ba keka se wontimi mfo mo nkoduru Israelfo yi Womu kura beka kura no womu beka se wontimi fo mu nkoduru nti na waye saa mesukoma bede de womu okwan so no wokum womu nti awurade menkum womu ema nyame tie Moses afutue enti woni wan pa wo de waye wadwene se afutuo pa de wonfa enti de wo ka kire yen se wagya ya hode na afutue nyame nam ne nko aso atwere toto ho ma ye bi ne se abrabana den wa how bebre wom kwansidie wom atete wom aweraho wom esu wom aye wom eka wom elime pi na obetimi yahia nanso no manu abia hu hia ye pa ya kase wo wiase nyina ne Bible
Uko parliament no mo sha Bible a Christopher. Yenu Muslim omo so sie bi saa. Omo do omo so Bible sie. Uko you from na ba waria Bible cry ye chow bi to bi dim. Chase Bible yi firi wabrabo mu a emoa wo. Obu ayeye ne wadi wie kra ma ne Bible won ka da waso mu da. Enti no osi bomodin se obepata akenkan ane nkyerɛkyerɛ ane afutuo. Enti na no pay onuaba ma wutie me. Ebia na do ho akɔbata de bia emoa wo. Wo de ho akɔpata be ma bia ofisi ono pa na betumi aboa wa setenem. Also what disappointing ama wo ye nya broken heart. Wo de ho akɔbata kromfuo bi robi adwuma ene ohun ba bia wakɔwie. Wo de ho akɔbata braboni bi anipa bi bo ena wonya sika firi mu nti. Wo de ho akɔbata sakawafo bi no mo. Wo de ho akɔbata wi no mo ne nsa no nya sa na bia wo pɛ no. Nanso so no obonifo na ni abre enti twera ne se bomodi na bata sa twera kronkron yi na sa wo bata twera kronkron na edi aware ba wo bata twera kronkron edi anwumanyam ba wo bata twera kronkron edi nkoso ba wo bata twera kronkron kenkan a abani panyina sinya yie no. Jeremia ngoma se Awurade se ampara obajewu amana yeye. Abani panyina si asai no sa obata twera konkron na yede ye James o twera to homayen. Wona ahwe akire ne twera de koso de to homayen. Fisa na James yewu. Anu nkire se fa wuti kwose ye ntwa wuti. Aya adisia kasia mayen odube bia wotam nso nse wo be premature dem ebia ne mebe wo so betietia wo so nanso won kaw enche so wo so wo aba nanum usimi kotia no so me kai tema na ya dwuma wo tema na ai me masters ma bebia ye wo epia me kan so mutie mo ya wo ma me no wo etimi ba edanum na me face wo no se satana msam se ekunu na wona pagya ne ti sei ampa so me ye ekunu ne abodwem so saa me je nyina so me suro wo na just say ade o suro pa wi ase ye wo na me kam de enjiro tefre mi hu tefre mi suro tefre go what you mention den suro no saa tefre hey tofre otua de otu ni bi no ehurade wona wa fraya bisam tofre enti ye ka bi nyina no ye de bi ya adesua ye de bi koyenim enti de woka kire ne se ne momoden na ye mata futuo nsoso hwa ne tufo nipa be ne tufo futufo ne hwan minu asofo futufo no ne hwan hwa ne tufo sekwaji bansiri bi to wasene ne nkawa bi ne change bi no mani ade o hwe wo ho nsoro ho yem nso wontimi ye hwe odifo ba ansem wo mu da me ni ametimi akase so bi etumi koto TV e obibi o manu na ye de hwe so ede equity TV na na bibi sama say radio say man to me ede yensu nimpa de ye manual Bible into so ye meta sade hu afutuo wom nkyerɛkyerɛ wom ebema wo hu wanim so obi o say we ofutufo a wonu obi o tufo no wadu anim onim na anim na ewo enum me ho enintra wasada na chi akyere wo ede etuofo ono nim nti ezese wutie sa futu nsa na ye a wo nkonkoto bonim ento so ye nyina ho a gina ho akosita mu a oba beto ye me enkoye nim ye nyina ho a enti afutu hu hia sie Bible kan Bible no ensem me wo wiase Jimefe na se acho wontra se acho ni nyina e Bible mu enti so obi kase bata akenkan tena se afutu um na ti afutu a ne me kan ne se obi onipa da se ne bi o mpa afutu no
ne bran ntumi onkodu wa won pentre won partner no abrabo ne ntumi nkodu enti na Awurade dia se yenyina ho a yentwen yenyina ho se yeti afotuo no ne yetie nkyekere no yenyina ho nkosi tamono abaere ba beto yen asemo yenyina me akoyenim yenjina ho kosi tamo ba ono a oboye no ono de ba asasi so no oba beto ye ba onim se yekoyenim ahwe ya ye ba kotobone mu enti yenyina ho ne yenti afotuo ho nya sofo afotuo onipa biara wo asasi so wo mpa afotuo no wo ntem wo sei wabrabo enkoyie enti wo ha bo modern so be po bi a onim nyansa obi onim nyansa obi anyamsuru wo no na do ho ayeden abata no ne watsi afotuo sa na wo so betimi ayeden abobra iye en yeso me de me ya jeman obi antumi nka me na makom school oh yes me na makom me na maye me masters who are you who dare you nyansa na wo school nyansa ye wo fie nyansa school ye papa school nyansa anje me stress yam matakinka yam po obi oyede otu papa obi otu fu papa and obi a otu bi ade ba ko a din na ya se wo be hu se obi a wotan wo na wo baby ana wadamfo bi a wo dɔ no ana wo nua bi ene ni gina ho edi nkomo wo yam hyew de wo bie o secret so nyina kyerɛ no na wo sɔre atia wo wo twa mu ta won ka sempa bi amfa ho da na ka David nkohu sɛ ahitofe etu ne ba afo na David asɔre Awurade boa me ye ahitofe wo betimi atufo kwana kokura samasi ne mema wo sika wa hwa wo wie ye no ba bia wo bedru no enti pobi a otufu papa na David yamashino ye ko be me say nipa bi wo hono mu and there are certain people bi a wo moto mani asu so if you are not careful so wo be na dia wo ben wo pa no wo na ko gina ho we wo dia make so me me boa bon contin hwe wo chi nipa na wo ben wo mo do wa na wo mo din koma wo boa wa brabom esika fam wo support kakra efutuo sem no support kakra within a short time wo se nipa bi a ben no kompo on from pobium afi obi a ye odofo no na afi wadan tanfo na so tira ne se yambata kan na fe bi shawo hodin na hunu se just any pan o se ekwan bi mo to no na kwan foforo nso bie ba be Awurade pese wode wo to no ade Paul wo se kwan bebre na bia ma no na nso wona wo si ho kwan no edoso ba be pese wo kono nso na nkadumunyam kase betumi apia ma no sister menim de esi kwan na wo de ni nyina amre yenku ye ho ye no modru na mo kenkan twera na wo kontuma ye no 1 Timothy chapter 4 verse 13 and 14 batafutio batakenkan na bomade na jina pinti ebra deni bra semu eda bi ba wasi nipa sumba yo mo de ento betutum ni kapede den kwa na tie sister ebia na de wo pa tie na wo tie na nso jina pinti mawurade oye no kwofo se wa hye ye bono obehwo so fon so ka se atsedia ye din sa egusum mema obi nje mfiri wo mu emma kwan ma obi nje wa atsedia onyankopon de ama wo a wo tie mi sister bra ached wo achede onyankopon afo amma asase sokwa odi butaye bi ntina obaye achede bi wo mu stress emma kwa mo bi nka wo bi wa kontu mu nyina na obi ne me kasaye imodin osi me tu kwan no me kwaji su ayi bi adrubi na me ba me nkra tanso abaye basa ana sese mitimi banso ba ya asede bi ntime ye dan nam se ani me bi odo ho bekwa ko bata ho at long last no woni be ba ho so no na abesmo fidie kese de amaw enti wo se bata sa twera konkro no kenkan na bata ho afutuo wom atenetini wom anim ka wom hwese wo bi ka woni mo aya wo atise ye pajo niema bebre wo ho on se dua wo kasa na wo kasa wo twitwa ho na wo yi ho atise ye twitwa wo eye ne ya na so ye pajo wa na se nsuo bi papa bi togu so a people will see you they will shock ba o se bebre yempa atenetene ba we ye tenetin no susu no e na mo tu ko wanim
So one atenetene a untimi nko wani atenetene sa na woke ase die bi esi wa ho afu a ye tutu ho no na mfra ma papa bi ye de efa ho no na asate se de enyi fofo enti wo muti ye stress atenetene ho hia e ma fry ni yentu yefo bro ho asema eniema bia wako wani bro ho asema pan ni mu bia wako nanim no ontene no ntu sani abraba obetima aden akọ wani enya ho sa asemia mitimi wo for me dem makọ school amakọ no do so ntire obi ntimi nya entu school no nyo obi na kire wo bro ho asema pan mu bia na ni afi atem pan mu bi oni mafutuo ontu afutu papa na fa ho ye den batano odo wo batana abekọ wani ena no pay ni mu de wo femo e bia na ye kasa nyina wo si ye ma ye mfum so bebre ye kasa nyina wo si ye ye de ba asem kure ye kasa nyina wo si ye mihu yanka na nso na kachi enim mesemedia me de hyewa dwiri mu he David say hey I to fair efutu Bible say o kasa te say de nyame kura na e kasa why na do ho abata no do bia wutimi transia no hu say wa waste your time papa enka wutimi ben afutuo no yia ye nyina ye di ho fo me papa me sister nua eye wo bia na nka wo ye bia na nka wo kwasia da pa bedru asonda bu fe ni agro wo de ho Johnny prayer oro de enum to wo de ho ahyemu bi wo na pepa nkonwa so o hyase ni ade bata ye den wo refi mo ni mera ho so na kai o kaneto ena no pay ewiase na ye wo no ade bie ni mu a eda ho trasa but favorite 2022 na bataken kan na do be drechiri aya me fa toto ye wa ya mami e prometia na me ono pe ene ye ni daso ba mesre ye mompaye bebia wonsu wo bia ye mompaye fi se brimu ye bribone enipa pre enipa etwetwani panentini edwumemu enipa se enipa kunuma me enruso ahodro nuabro eniema bebre na ekoso nanso ni nyina mu no ye bompaye se ruade bie ye ni woni ya nante emfie bebre ni ti ahote ase nyina kire se ruade ni wonwie yo something better ahead of you. The woman knows was a man touching something potential be womu. Ye kapa and you to be womu. Ye men Pia was on them ho, and I'm them ye menashe and I'm them. A dear woman would done at the many pens who say be pebi womu. Yamid the baby beada a deal be even a net day at the 24 hours in no. O man penini ni die wum yenyi special one from my minister bia yenyi na shoemaker what 24 hours mechanic what 24 hours welder fu will be sa teachers will be police fu will be soldier fu will be MP fu will be teachers doctors omu nyina will be judge lawyers will be what 24 hours nyame na dia cheye enti ade chinkwa na wo mu a ma obunto ye mfise urade wade pabia ewo ho ma wo anu na anya yi last year anya yi last month anya yi the other one to so nyina buaka wosim but onyame a we no kwafo no obehye ne forget about the woman you ama onyame ne wonwie ye butaye kase bi dawani mu a wuduru ho a oh you look back na ka se urade eni go dini yi ye ko urade eni bompa ye culture urade se urade unkuto ani ya yure show mu yes ye no mani ntwam nko yesterday is gone forever today is brand new day and I'm in pipe bonus and Charles abobo non kru non do ba ko dumienu urade be ma wasre one call can change your destiny. What is yasa send a phone call ba ko obenya no memo bia beto so kura ma wo no adianim ani je kase be pie wa brabom wonyame wahyehyɛ bibia pepeko awurade na bompa ye mompa ye odifo ma misisi ye korade ni awurade waye bia ma ye
de ebro ya adwene ne yente ase so mpo a yesre no wo ye ma ebro ya adwene ne yente ase ne yensusu ye ne yehunu mu so na no pay ye de atiefo mpempem nyina ba wanim isanse wo ye nyame wo ye no kwafo awurade se wonimu a enye yiye ye jai empo ya tiefo wona wa manane wona wo Ghana fa na nyina wona wo ben yen wona wo chiri yen wona wo mpo ye ne wo kwa apam awurade ye de obi bia hye won sase makoma mu tie entua na mo ne bre ye ni ema wasem ne fra ye ni mane ye mabone ho ewo Yesu Kristo dirima awurade ye mpai bone se sisi asoma ya tamfo ne bie ya soma wu Nyankopon ye nhira wo pese wo de eduru ho ena no pe ja baba wa bi abrantie bi mame bi papa bi aba wanim okontufuo bi de semne po akodrum pempenso bi ananie atutu agu ne nsam na awurade de odampa sompo na anisio adware no obi aware sem ba wanim awurade ye bompa ye bibi biara mo wo bemu a awurade etadi shaw honyonyam ema ye nyi ye ni mfiri wo so da biara da ne awurade kwaso ana kora yen ye jaye tiefo ba wanim o esanse nkuto na wo ye wo hene a wo kasama ne nyina nso ye din na ye fe ewo Yesu Kristo udinimu amen awurade ya da wase firmere sante ne besinne woda so ye Nyankopon wona wo boy yen se ye ni padua bi tochima wonko na obetimi asiesia ma yen yeja ayarefu gu ayaresabia nyina ba wanim obi tete ha doctor ka kire ne se sayade de no ne bekuna wo yaresafo awurade ye hunu bi pen obi esu awerɛhoɔ dware ne kra awurade de o mapɛs wo duru ho a wonuru ya manfo mpode sere no na ware aduru so wonware ye na fofo twetwe no awurade de o manam ya mane ne asan businessman bi businesswoman bi empone ma kofa ba ye nyina chi ade mu awurade ye mpai bone se wo ye katuafo awurade boa won de o de ka asem na ka dware no ba bia begyina bia ne e bodidi awurade hyew ho nyimonyam nyesa no open no de semre bonifo no ede ne nsa to no so no wani wagye mfiri baabi no ye dwane to a wogye ye ene kasa ema yatie fo mpempem nyina de wokɔ interview de wotu kwan de wokɔfo wiem hyan de wokɔfa tiase nam de obefa poso awurade ye gyaye wo nyina ba wanim ti se wonkuto ane ani dawo so ye da so wa ya amayen wo Yesu tinimo amen amen. No creator do rade ebe chiro kwan a obefa so na se rade chiro kwan na ofa so so obedi nkunim ni nyina mu no na me kai wo se Bishop Michael Kwabra Adofo Bright Kwabra Adofo oye Bishop sofo penny conference na afibia no obomoden na womo hyehyɛ ne kama ebeba so Nyankopɔn Adom a bosumi a yɛba besimu fit March Nyankopɔn Adom a ɛwɔ tema CAC ɛwɔ double road no wode wani kyerɛ habo no community 4 ubisa ubia bɛkyerɛw asandan kɛseɛ wɔ no mo ɔsɔfo yi ne asɔfo mpanimfoɔ no ahyehyɛ abom mo ɛwɔ America memu ɔmo nyinaa de ɔntoma bobɔ ano akyerɛ woyɛ leader woyɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ te sɛ obi atimi kɔ bi wo preachi wogyina pulpit anim a ɔmo bɛtumi ama wo nyinaso a ɛbɛboa wo na wonka wo ho asɛm na mmom Yesu na yɛka no ho asɛm nti Bishop Adofo Attorney Safre Openi Kukun bi te sɛ Apostle Dr. Donald baby obeka sebi sa nso so na Pastor Stan Mark nso so ono so US ono so baby omo ebechi ntimpacho nyame adoma if no mfanya akwadworo ewotema ubisa obechiro na wonso de ho abeshim anopa 8 o'clock pepepe na asyase community 4 enya yira kwan ubisa
and audio copy baby bia na dru committee for so ko Vera side ho na safno ewo bishop says in case of o yira kwan na obra fresa number from so how ba ombe to bibia kama 0244 235578 0244 235578 eno eyetema de kumase die ni nyina ebedru a ebe kyerɛkyerɛ ni nyina na bibia nso akoso enti hyɛ ne nso na me adoma 5th of March Yankopon inshira enti baby a wo befa na montio ne ogina bia nyina na menya urade fe ede wo ye na obeti bishop ya osu ansa enka Yankopon inshira nso ne nadwumapa witimi ko dwumadi ne bidie Onyankopon aye bibia fefefe enti kan akoma to yam ena migidi yese obesate yenu amanum na otwi wo hwese de Yankopon na monso na omusu ye nshira ede mayen sanete me sorry so akasima miensa na bonono so na mekasa 0245 and also 0244 278545 0244 278545 mata already and shamoden why can one simbi change me Adom Bible because community for anapa 9 to 12 sorry 9 to 11 near pong gusu di emerana so makra ho hwe